Tonchi breaking news ebusuya latest updates Asante Mampong ahini ho nsensem aba betodwa na ene Asante Man Council etimi emiti ema opemso nana yebo odin eka asem kakra kotoko ahemfie ebusuya na ene enya asem keto akra na Mampong nsem ekopie mu honom na ensem a yensa eka echese enije etimi aba Asante Mampong kodua mu ni nyina eye ahenie ho nsensem a for some months now no na ho nsem aba be ye deja hanom a ni nyina eye ye nyina ye hema prekope nana ejakema difie yes nana bebo odin eka asem nana eyi odehyekan de ne ma Mampong man se ono na ebeso dasebre osebonsu etuom na watimi atoa nana adwuma pa obeyeye na nana chawa obehye ewo Mampong ene Asante Man mu no nana Leslie so etimi ewramu na obetoa adwuma pa ne so na ebusua ho nsem koye sa na kyese a whole lot na etimi esi ya asem ne ekotwaaye ewo opemso ahemfie kotokofie na ene asetere course no reporter yense ka no kyese opemso etimi aye no hwehwemu ama ne esese ohu bia no wahu it's reported manko bidie but me akasa menua Jaru eko hobby yes and then am very tight nti mentimi anko bi nti Jaru ekopie mu honom a wa me update no na ebusuya mame enwura mu na yentie this voice wo abra yenua Jaru eto nkra no e free kotokofie e de ma ye the latest development etimi atodwa a efa Mampong the new king Nana Leslie hon me ba cho yentie enzem we ma menyi it seems ma connect ma we ni ti ma menyi bluetooth ni emfiri mu na me mo ne handiti ni kama ti ma me ma volume ni sei yenkoi nti according to the Yura Ekano free na kosi mkwada no ohima emfanisi enkyere wo Mampong nsi apakan mu wo Mampong na ya wada omra eye menhia na omra meshai enkyere no tin say de esi no enti yese asempa yetia wenye tintin bia no bekyerkyerem na fa ha ne kopi ha da bi Jaru atwa no short de amaya o kyerese efri eneya de kopem ukuada se nana hema etimi ewramu na oyi na di de kire the whole Asante Mampong kodua na obibia etimi eboje nana Leslie so yem se first one no nana jakuma difie eyeye no edom epubai ebehwe dwumadie no yeni se now opemso etimi akasa ne de ebeye kama achen first no not saying say we are not saying say first one anya kama de but yeni se we no once asem ne kotwa opemso anim na opemso e de verdict aba na ene yehwese nana Leslie Nkansa ebetimi abetena konwa no so ne de I know for sure say from ene to Wednesday no eye de nigi a ebi ensi Mampong no ebetimi aba esanse yenim se kro no entimi na ho saa eye de ya osi etimi nya nana na obeto adwuma pa no so na kro no etimi etumpon na efa ne ntoma pa so etimi efra enti se efri ene kopem Wednesday no ye de nana kire Mampong kro dua ne de a which means Thursday eye a day after no and also nana betimi ewram nana Leslie ebetimi ewram ewo kotokofie na afi wakosai e de akire opemso sesese no adwuma no wabeso mantle no wo so ato adwuma pa no so na afi Asante Man yeni se Mampong ye second in command wato asa adwuma no so e de afi ho nti ebisu asese ne de minim se enije e na beba pa nana wo de wona na meto nkra eduru ho de ayesere obo James Bo James maye ne yentimi entry street kakra because yenim se ekoma de Mampongfo ache yes ahenie ho koma na se yenya dasebre osebonsu no chese ne ho kom ade enipa achenti no I know for sure say this is the time say yetimi eye bibi ema Mampong kro no ani dane na enkofo hu sesei yenya hene a wono so ebetoa nana dasebre osebonsu a otoso mienu no obetoa ne dwuma so na obehye ne chaw na afei na natuo no wakuram de mu odin ebusia ensem ne enie yenko na yenkohwe abra previously de timi etodwa ewo ye nyina ye hema efie
ɛne sɛ deɛ nneɛma si fa kɔɔ yɛ ne nyina no yɛnkɔ na yɛmfa saa video no ɛntoa so aha ɛyɛ GH report. Yeah.